Misanya to sudie, Mama Jidie, baby wo, Missy Besemo, Misanya to sudie, Ajidie, baby wo, Missy Besemo, Benedicta, Philomena, Makoma Belinda, Missy Besemo, oh Benedicta, Philomena, Makoma Belinda, Missy baby wo, Mama boss papa, papa boss mama, mama boss papa, papa boss mama, Benedicta, Utuyo, Vinyawa, 2 minutes, I'm on point. Not jamming. No, that's. Abuzia said at the 4 by say your call young to no your tone who your buy we should your one betcha in tea as I say a mania quansono your call na your come on papa eti at the 4 nipa enum isiabi enimeti na your mom papa na tia me oda roma e se be mo papa over ene mami say you pussy that's your name. Tell me what I remember. Dubade and Infitiasi any, and so and Peninsi said, Usan go to Gumutim Opa. And Tiara Panos of 4 head. Now, you need your so your best woman, no more to Medina Mensa, or we are the money and the Jacano at Wasso, Sapanda. Said yes. The mere Sunday will be ample. Beauty, but that's my yard. Hallelujah. Brasileiro no Ubu Panso e Cabema e Moço Edinal. Tell what Shaman Kaya. Intimate Cotia, Wofon, and Yabi Bibiara. And Ponjuadia Yetin were a honor and shed the two what the Maudima. Until a Brasileiro Ubu Panso of his Utrasi, a Brave Bompire, Nayashi Jumadias. Alpha and Omega, a chassis any over day. So we need a chassis, I want the chassis. And was obedient pampa woman of Yapa. And a pray a total suffer one on chrome. It didn't know your share with the emo. It says the work of woman was said, you're quite too well. Yet to be Bibiara. I will do me one more day, would do me and digging it over to my table. Yet we are quite good, and a woman who can eat. The day to what ye had a bow name, a deeper and a shimua. The passion you do. Ona ukuna kumamusa wana kwa asuba nyina ya duondo suko wa nishimoja wana woda ndio nyina asu ya duondo nyina ahye wo ngade wosa ma wonsa so wasam se wode wonsa pama mamanfo na Israel fo de wutua wo me pai bone se enne dwumadie yi obi tua wade yi isansa de watua no obi timi ntuase na wankususuo na yehira amanuanu bi no jawa wo nyina ahye wonsa dwumadie wa nyina ra yewie no tina chame modaro mo ba ya mo preso ni ensusu ne nkoma abusua mo ba ya modaro se obeso mo Then you go. Tell you, she said. And
na chame busianse yadamase zemo resio no asebo nanso so yebe no sɛ de wunya yɛ no ɛsɛ biente ebie manto ebra kasa ne kasa ni yo aba na yɛ dimi anje nti we de yasom yɛ de besi wo ni ewia yɛ ne macha na chame yasom sɛ de wa 17 na ya bam ya fam no so yɛ de bɛyɛ adwuma sa nti asɛ yɛ abusia yemisa wanante se wada roma na wanante se nisa for December. Yo, Minya, Enya de Baba, and they are questions. That's what they say. Beni ya wako ni Yo, and they are what? And they said, this is it. You will fear, and yen and they offer sick. Eba se ko chinchina akonu se baby wo fie ha o tina ko dan na bobra ono akonu se wone ne bobra ebi no babo abusu apanya ma abusu apanya so edna ni hwe mu ehwe na se de edro no ba se de edro no kre so so onye oba ne bobra ena o kan ya o yese ene yɛmɛhwɛ busuan nneɛma srɛm sɛ mode hyɛ no bɛma yɛ so yɛdena ama yɛ ɔfa ase na ɔne no san ɛno nti deɛ baa deɛ yɛma ne yɛakoa ntame bɛgyina abusua no masa ma wɔakɔ abɛbiem abusua yɛsɛ mpa o wedeɛ me ne nsa mo nkuro biem sɛ yɛ nyinaa ɛda yɛ nim adagya nti megyina abusua nam na mede hadeɛ so abɔ na kyɛ me ɔdaroma sɛ mode ɔdɔ ne animuonyam baeɛ a bɔne bi anim sɛ mmerɛ tiɛeɛ bi mu ɛna moyi abɔfoɔ ma ɔmoba a abusua anan so yɛhyia fitiam di nkitaho ahodoɔ bebree nti yɛtotoo nna no na adwene ne kɔɔ bɛnkorɔ no ɛkɔhyia sɛ nyame yɛ adom na ɔdomfoɔ de dom yɛ ɛnɛ da yi yɛbɛhyia na amanneɛ amammerɛ ne nneɛma ahodoɔ a ɛwɔ sɛ yɛyɛ a ɛnam so bɛma mo de hyeɛ no nso anya yɛn de hyeɛ no na ɔmo akɔ akɔbɔ brɛ bi sɛ ɛbɛni sɛ aboa no atwew no yɛ deɛ ɔso wɔn so nso adwene no nyinaa yɛfa so asi nti nyɛ asɛm da daa biara nti na mo yɛgu so hwɛ mo anim a ɛna nyame adom wakorakora mo ɔde mo abɛdo nti mo baeɛ a mo anim kwan a na na yɛhwɛ ade foforɔ biara anim sɛ mo de mo anim onyam bɛba na na yɛtwe nti mo baeɛ a yɛma mo akɔ aba na sɛ ne ntiɛ no abusua yɛ sa ne te yo abusuafo yɛsɛ mpa o ɛneɛ mɛgyina ɔfa no a na ɛmyɛ abusua nya ama mmɔne yɛahenewa na kyɛ me mesa gyina hɔ biam me abusua tumi a ɔmde ama me ntimi nsa nkɔsrɛ kwan bi sɛ ɔmde tumi no nyinaa ahyɛ me ɛna mede gyina ha na kyɛ me mpanin sɛ fa kɔ ntɛm yɛ korɔ no ɛna amfa nkyerɛ so na tirimu ka wɔ mu ɛbɛne sɛ memisa mo sɛ mo baeɛ a ne korakorakoraa ne sɛ ɔfa yɛsɛ mpa yo nana ɔbisa mami meet bɛkɔ mfihyira aba ne aborɔ akɔdi nkita abusua sɛdeɛ ɛna kyɛ me nsɛ no ɔsɛ mpani sɛ akɔneaba ne anwono nti ɔdaa ne ho aba ɔmama no kwan Wasem so sikana yenya inti se umwa kawasem ko Islama Nante Enyema Nante na so Yesu aka ho mfa beka ho ansana mfa beka ho ansana ma medikan atu
dɔso taa ebi kuru bɛyɛ mmiɛnsa. Sẹ́mu ọ̀mẹ́ mọ̀. Sɛdeɛ ne kaka baba. Ní akwaba akwaba bi. Ti mama ne ana sɛdeɛ di kaka yɛ ba fie ɛne abusua no bi die asɛsie ɛma abusua no ka bi akyerɛ yɛ so ɛsan sɛ deɛ sɛdeɛ yɛsi pɛ adeɛ no ne yɛ wɔ vaccinate na ba adeɛ no abrɛ no ɛma onuamaa nom ɛne abusua no nyinaa yɛ wɔn fɛ ti biribi ɔnom ama anka ne wɔ mu a mo ma mo bu mfu mo ma ne ha mo sɛ sɛdeɛ wɔn ani agye ho sɛ wɔn nua bɛrima no nya ho kɛnee no ɛne nti na wɔn nso asa ebi di ayɛ dɛ ɛde aka deɛ mo kan no tí ma ne ha mo sɛ ebi a yɛbɛyɛ yɛbɛkyerɛ ho. N'akyɛ mi ma ɔkò ntu mpɛni sɛ nam dodo nsɛn kwan bi na ma ni pie nti deɛ abɛyɛ sɛ abɛboro so ama yɛn anyɛ hwee. Yo etu ɔbɛyɛ tiri nsa ɛka ma no etu ɔbɛyɛ tiri nsa sɛ wokɔ kɔ ɔbaa aware ne nsa wo ebi nkuta wa ɔbaa yi fie bɛba efie bi abɛbrɛ bi ɛma ɔbaa no nsa nka nti ɛbaayɛ a ekuti nsɛm pɛntu mmienu ewu mu sɛ ɔbaa n'abusua ɛde ɛpɛntu yɛde baako bɔ kɔkɔɔkɔ yɛde baako ada ne tiri ase bɛrima n'abusua nso deɛ yɛ pɛntu sɛdeɛ yɛyɛ ɔbaa n'abusua deɛ baako bɔ kɔkɔɔkɔ yɛde ada ne tiri ase afei yɛ wie a na afei ne yɛ ba yɛba yɛ papa ma yɛ te aseɛ sɛ yɛwɔ amanneɛ bi a ɔde ɔbaa no ma yɛ no ɔsɔ ɔbɛyɛ ne fie nti saa ɔde ɔbaa no ma yɛ ɔdi wɔ yɛ nti yɛne ne kan yɛkɔdwa yɛ ne sɛ yɛwɔ boa mu ɛno na yɛfa nkɔ fie nkɔyɛ ama yɛwie amanneɛ no deɛ a na deɛ ɛtoa soɔ no sɛ papa ɛsoso ɔbrɛ anadwo sɔreɛ ɛne ho nneɛma nti ne danta a ɔfareɛ a wɔde maa ɔbaa no ɛbaeɛ sɛ asete kora yɛde bɔ mu adeɛ ɛma papa sɛ ɔmfa na ɔmfa nyɛ dɛ ɛntɔ bi ɛnhyɛ anan yɛwie yɛ soso maame soso sɛ so turu ɛba no ntoma ɔde turu no kora no sɛ yɛpa adeɛ mu nti ɔno soso yɛde bɔɛmu adeɛ ma nano yɛbɛɛ fie no mmeranteɛ bi ma yɛwɔ ne sɛ yɛnhwee na yɛbɛfɔm ne aba no akɔde a yɛanhwee ne anyamanneɛ ne yɛ a ɛneɛ papa bɛgye nana bɛgye obi abɛgye ɛnso wɔn mu aba no bɛto wɔn mɛ ne mpi nti yɛn kontagye no nso so wɔn nso bɔn mu adeɛ yɛde ma wɔn sɛ wɔn nso nyɛ mfa nsi bɛrima bi a ɔbɛba hɔ bi akwan na yɛ sɛ yɛn ho a yɛwie hɔ no ɛne yɛbaa ha ɛyɛ pink nneɛma yɛ akyekyere yɛwɔ no hɔ ano yɛ papa ne ntema a yɛde ama no ɛdaadaa so yɛ ɛtoa so ɛyɛ maame ɛso ntema yɛwie no na deɛ ɛtoa so no sɛ afei deɛ sɛ mode ɔbaa no ma yɛ no yɛɛ no ɛna ka yɛsisi be ɛne ntoma yɛkure yɛmpɛ sɛ ɔbaa no bɛfiri fie aba aware ase na afei maame ɛbɛka kyerɛ yɛ sɛ mentoma no ade kɔɛ maa deɛ bɛrɛ na meso meba akɔ bɛrɛ nti na sɛ ɔbaa aware no ase biribiaa wɔnya ne ka ɛna wɔde aba
yɛwie no ɛne ɛhu sɛ papa yi ɔne ne namfo mmarima mu a wɔn mu si bi bɛsi ɛne ɛkɔfa bisi aburokyire ɛne ɛba wine sɛ ɛne ma papa ɛne abusuafo a ɛkyerɛkyerɛ sɛ wɔn soso ɛnye na wɔn no wɔn ntawa na ɛkyima nyɛre mɛnyi efiri wɔn ɛne ɛhu sɛ nipa yaba ha nyinaa ɛyɛ abɛdafoɔ kane tete wɔn a ɛbɛto wɔn na no yɛ sɛ ka efiri yɛfiri anim a yɛ de kyerɛ si yɛ twa konko de ama maa na mmarima no so yame yɛ manchester si yɛ so yɛ dura dura de afɔ kane ɛnɛ ɛkyerɛ no yɛ sɛ wodi ne bɛbɛ kura diabetes ne wɔn ano yɛtwa so nti deɛ yɛayɛ no ne sɛ abadwafoɔ atwa ahyia nyinaa ɛne yɛde fanta ne koko ne kan bie nyinaa ka ho yɛde ɛma mo nti yɛwie a na obi agye ɛde yɛdi adanseɛ sɛ ɔbaa odo ɛne ɛyere aware no ase ɛno akyi no na afei deɛ aka ne sɛ nneɛma a aka nyinaa no ɛyɛ wɔn sɛ yɛ aware asan de enyim ɛyɛ wɛnim ɛnso so odo nuamaa no ɛna abusuafoɔ se sɛ wɔn mu nua bɛrima bɛware na wɔn nua bɛrima bɛware na wɔtwe edi kan ne deɛ akɔ nhoma no wɔn afa eti ne ama sɛ di anwa bibi a ɛde yɛ abomu ne ɛde yɛ bibi ama sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn nua bɛrima no wɔde ne tena no wɔde deɛ wɔn afa na yɛde ma ɛna afei yɛ aka yɛ ɔsoma bɔdi sani nyinaa bɔdi gyina yɛ baaya ɛna afei ɛna ka esisi ɛsoro ɛyɛ wɔn bɛkɔ aso ɛkristofo di baabu si mu ɛna awa soso a sɛ mo pere de ɔbaa no ma mi mede bɛ hɛn no so ama obi ehu ne sɛ ɔbaa no sese deɛ wɔyɛ media nso so ɛna ɛwɔ adaka green na n'akyɛ mi na yɛ baya ɛma ne n'akyɛ mi sɛ nka akonya wɔ hɔ a ka mede num tu num mu na mede bɔ waba so ɛwɔ adwumaso a ɔne abusua na ɔbɛyɛ wɔ ha n'akyɛ mi abusua se mi nam wɔ ase ɛsɛ ɛba abasobɔ ɛno nti abusua se deɛ mo ayɛ nyinaa ɛfɛ nanam abusua wei deɛ mensa nkɔmɔ akyi nkɔkyerɛkyerɛ mu nkɔdɛɛdɛɛ biribiara mu sɛ yɛate ne nyinaa biribi a n'akyɛ na ho kyerɛ nyinaa ɛno nti memma biribiara mu ɛmɛdosodoso biribiara wɔ ha ne nyinaa bɛgyina abusua nan mu magye na asɛm no ama ne bɔ no deɛ ɛmɛdɛ paa yɛ adeɛ bi a ɛwɔ hɔ yi m'anum yɛ mɛdɛ paa nti ɔno hɔ no deɛ n'agya me mesa aba so bi yɛ beautiful baaba very very beautiful me boss so wɔ ha me ana me kɛ me boss so wɔ ha me boss wɔ ha me boss ɔyɛ big man me ne na yɛ adwuma wɔ fɔ sɛ fɛm kakra ɔyɛ big man kae mi ti boss akɔ aba nyame nhyɛ sɛ ɔde wani wɔnya bɛtɛ adwuma de akyi eti na kyea me ɔda ma bɛtena ase ama me abusua sɛdeɛ nana kyea me ɛseɛ no no masom ama abusua mada wɔn ase eti deɛ aka no metoa so na mapii wɔn mo na mebɔ pii wɔn mo na sɛ ahoɔden wɔ mu sɛdeɛ nneɛma gu hɔ yi a memɛsan aba na mede abɛkyerɛ mu na kyea me wɔda roma abusua se nneɛma nyinaa yɛasom sɛdeɛ medi kankan na ɛfɛ ɛboro so ɛkyɛn wia biara ɛno nti yɛgyina so agye na yɛagye no sɛ mo ba yɛ mpanimfoɔ mɛsiwa mmeranteɛ wɔayɛ soso deɛ wohwɛ wɔn mu a wɔn mfi soso akakra megye me bɔɔso firi mu a me bɔɔso ne nua firi mu wɔn mu aka wɔn mfi soso so wɔn sɛ deɛ ɛte eti na n'akyea me abusua si mi bisa sɛ nneɛma yi a yɛagye abanteɛ bɛn ɛna ne nti
wadi animu wabe sanye me nyina la wodi abeta ha so hema bia bomu na chiame abante oni hwan so yini che ya ke baba over said the business Samba na jame eja Srewa Krishma Memrantie Esa Memrantie Munko na Mumfre Ojoma abusia montrasi yo na said empopo ya menya no ade na eba ni modu Liwin, Jopolos, Music, Misenya to sudie, Nigeria, baby wo, Misia Besemo, Misenya to sudie, Nigeria, baby wo, Misia Besemo, Benedicta, Philomena, Makoma Belinda, Misia Besemo, oh Benedicta, Philomena, Makoma Belinda, Misia baby wo, Mama boss papa, papa boss mama, mama boss papa, papa boss mama. Benedicta, utuyo, Minyawa, Ubeso, Salina, Patricia, Edomo, Mahama, Nanado, Ibrahim, Bawamie, Monfasao, now do you? Jimama, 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 Jimama. Sana to sudie, Nigeria, baby wo, Misia Besemo. Sana to sudie, Nigeria, baby wo, Misia Besemo. This year, wewe Ghana vueni ni papa. Jimmy na chile Ghana. A friend Kojo cancer. Nana Kojo cancer. Over the time for the Nana but Nana Kojo cancer. Tachame medanse se bisa wona wa ye ne sa de amami abusia bintimi hu se benka bantie no se benka be mo kwajo benka de ayasa ba abusia no ayamo mura so that it anti abusia desia na ene obepe ye desia no ne na kobo bra no ono ena abusia chia me na betra ho enti sade ye hu na abusia chia me ma na aboni din ache no be se mebisa odihye ye mu no no amu atu na mutu e bia na abusia chia me e de asokwa da de atenti enti abusia chia me mesra kwan na me mebisa odihye yi na watu na mutu ama ye de ye hu de bema abusia chia me bodi bi na abusia si mi za se wankasa udi de se ache bi akasa de obi all right abusia so watch you bia kwajo kansa lewe onu amusu ha edie na tise dwumadie no a na edu ne pompon so no na chiame bedase nana kansa baidie na dwumadie no be no o se mi futu fra na mi futu afra na yes ye koye ni mu ano abusia omo aba nana kansa gina ha menka lewe no no obi abehu lewe gina ha kwajo me didi komo grebi enne na ebre na so pa se bi ne bebo ade mu ansa na yakọ enti na cheme we de mo aba ya di mu die se kanu anu no ane se eni eme ya je enti ekwan no ye bi ato so mo ntu gate ni mu aha na cheme wadaroma ya je enti mbetimi akona akire ye di komo kakra Marika na wa eja ndini ye pro mi ni sa ma na rege wana wa sisia
boa ene ne group for the free aba nti sadi wo si sika ye dia ma ne nyina ese wo di she go dire na me ba ne me na me di ba wi asesa ko nti me ne commander na o say ebru baabi ne wamfa yesi abo ne huhu na we nafu enti wamfa ehu ankopem obi a ahwe anu wafa atrobofo enti na chia me de pem so me hu be maye we hu say be kan no kwadwo free no enti be free no nti ehu enti na chia me yam nim so be bi so babusi dia bi sa na me yam yo ene me de be ma kwadwo no ono na e ba no so be hu mo jiti odisi no ne de ko do mo didi na ye mi sa ati na busu die no bisa o the twelve for the bisa o bisa ne boa for nye busu die that's so tete wana na ware anu akwa busu ni we dey boa for na ye ware aboa for a o mba boa ye eji oyo bana ndio mama afaro no na ba ku ja cha mena masuma so ba so ba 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 Korban amesawana agebeti tina wana yo na chia me mate kwadwo kwabo ba di din oba no betimi a kire se de nsu ne ne ban tie kaka so oso mo hie die o cheche bi efi ama no mo sese ena ma me se wa nsa na wa ha nso betimi a kire kakra bibia original wo mu odi awo odi pe ba sa ate ni bia na ye de mogu afam sabeya ade de be bi se mo ba e mo be tre ni papoti anti enemo abai enti na chame mo ma odisi ya pe bia tena amaye na makomachi aba me komachi ba obehu di ho yo ene mdasi baba so di o mo se enti momra lewe na chame odaroma makofie bitu abo omokoi omokoi no omoba enkra omode ma me no me ama sense so akọ no kre this year no owo ho yentimi mfa asokwa na mo achenchina ene yentimi mo ati to fuose mo no eno nti that group bra owo se ye ma nkonta je no ekofa ye de hye de ba enti ye so ka so mo nkode a okusu no yo na jame na wase woni bi e Ezekano, ana mdibe gua. Yango tamo umeyingo. Ai, awoko. Awoko, ni Ezekano mdibe gua. sasa ni na Akuta Ezekano. Nachame wadoma. Se. Owo musa sika. Ya de man ya de koto ball aso kura fa ofa na wo be ma di. nani wonya mo nyala Na so assembly wetre. Na chame assembly wetre. Asemo wetre ni se. Edim tiebuo. Ya cha tedidi. Mpanisi edim tiebuo. Ya cha tedidi. Tenti ameka we ni se. Na chame enkonta chino mu a obeji oba afri wo nsem. Na sabie ani ahobrasiamuni na wodisi so wo nsesai na omonfa nkofo mu nua ba mrei na tiame adwuma so kakra enka ko wachi ba ya nkabete Yame, na tiame dia ye no na sai. Se me fa we, e di je mi boto. Na me tu boto ma. Ni mse, ki un boto mo. Indu. Ndi ka odam sa we. sa Ana ma tu boto. eya maye Ai bi ama. Sa. Ana so na mo sai. Me ku da nyem no. We mu obi che.
deɛ women go to ɔmo perform deɛ ne kyɛn deɛ wɔwɔ bɔtɔ nti Naturally, we say that. And Penisi, a phone call who is a young son for the baby. And then son and quite fear me and some family. It is so about 2 years one contact in a moment, but one contact in more. And I'm from one business or one from one fan. It is the same, you only have a check. It is a kind of the engine you have found. It is Say, yo, there.
mo komo anim emayen ebre no eye tia na wada so Mami sa wa jina ho bi. Mami sa kana yenya. O timudano ena na tu otwa. So ena timudano tu otwa. Na tia me. Eja. Wadama. Ye fia ha. Ye wo emaya, emabawa, mesima. Ahofefo bebre wa ha. Ade ye wo mapa so Yakofa yade share aba. The person oma me aminua kwado. Oba na obebo na ni akonhoma. Sesi ai onyanya ne yire people. Eti kwado ade ne nsaka watomra. Me amachinde bia wodem ha. Eti onfa nani amo ne ho akonhoma, onfa doso no, onde onfa nyojo no ba bi opeso di dogo bia ontumi di dogo. Nemom onfa ne nsaka. Eti obefre o de hye no o be hwe seye obasima na ni ntimo wa ha no o de gina ho ya na chia no yo ojo nza mu no bra di de ura yo ya de ko fon wa ko hema hey ha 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 Lewin oh yeah come on against the broken up. Hey, Bema sikani uwa, wasem so sikana yenya. Hey, inti se umuwa, kawasem ko so ebusia. Ah, enfo yen kan kwa siasem. Obiani, it's so beautiful. Yo. Na jufa me se e dia ma mo ye bi sa no what the be ka ho wo se bi eti bejo wo se this year no any owo thank you so beautiful mami sawa ani akwajo mo akota se ama me na me mi se na se no wan hwe hwe nimu na de no ho fedi abem ne wa ko Mami bi ni kunu die no. Eso wo fa oyire se oyire da bia ko system go wo se David da. Sibi. Ahia no ho ka David da. Eso e ba ni sa mo aye. Mami sa wa. O papa kuma ne me. Enenne. Bi gina ho se agusia tiam. Di tiam ya ma wa waji. Radical. Enti o papa ene agusia nyina se. Mi gina agusia nem. Eni ama no mesi bi anim. Mami nko jina ha kakra na onto de ni hwe ne ma no na enyema emodu efe eta ho bebre si wa hima bi abom opa usia se bibi sa o se abantie bi program ka abantie bi anese makofrechi abantie na uni no no ono ene no di edom ni abusuan abaha nana koswahene nana kwa man koswahene nana kwa se kronkron ajo fra baba kwajo kansa so kwajo omuna ma mi che o omuna ma mi che entima mi se wa o papa ni abusuan se mi sa o se edi nkan eni ma ya kwajo di ani abusuan di abai ya de ya je ya sese de obeka bia wo papa wa nkaboni wo kaboni o ya de ya je de nso nkaboni eni ma yi wo papa si amfa nkofie adanse yamfa ana no ni pa mo acha o mo ndi say yo wase yenye ni bisa de say yamfa nkofie ana
yɛn fa nkɔ ɛna ɔsi yɛn nye eti mbɛbisa maame sɛ wa mbɛbisa obi ɔsi yɛ de ɔtɔ mi maame ntumi maame na ɔpɛ kɔfɛ maame sɛ wa abusua se ɛnìyɛmɛ yi yɛn nye anaa yɛn ma ɔmo nfa nkɔ. Ɛnkɔni se ɔmo sum ɛnum yɛ kɔ ne mprensa ɛna asɛm titire so yɛ bisa ne mprensa. Ɛnu nti na asɛ wa mesa ababiem ababisa obiem ɛnyɛma yɛ sum wɔ yi yɛwi a mienu bi wɔ mu mehu wɔ mu papaapa mekɔ dɔm nkyɛn de bɛyɛ adeɛ so ɔmo sɛ deɛ teɛ Mr. Billy Forte ha ɛna kwadwo na mu wɔ ha ne director wɔ ha Mr. Jonathan nso wɔ ha so ɔmo sɛ ɛnti nneɛma maame sɛ wa yɛn nyinaa ɔpapa nam ɛni abusua nyinaa nam na nneɛma yi yɛn mɔ ne sɛ doboa ɛnfa nkɔ gu fi anaasɛ yɛn fa nkɔ. Liwet Rizzy Misena to sudie Anajidie Baby awo Misia besemo Misena to sudie Anajidie Baby awo Misia besemo Benedicta Philomena Akuma Belinda Misia besemo Oh Benedicta Philomena Akuma Belinda Misia baby awo Mama boss papa, papa boss mama, mama boss papa, papa boss mama. Benedicta, Utuyo, Minyawa, Umeswo, Salina, Patricia, Edomo, Mahama. Na busia se, yana mo ase mo ne fefa mo na ya ma ye. Wunani Eja, ɛnìyɛma no bɛyɛ kyerɛ o sese mama akimoto Next one give me something like Coco. Let me suck, let me go. Open that one, pay me, don't go. Let me dance, let me flop. Sure give me broken heart. I no go ball, I no go ball. Sure fight Jackie Chan, Bruce Lee, Jet Li, Tupuapa. DJ, bɛtɛ adi kuku apa ɛni ma kusi na nɛm ada maame sɛ waasi yo, so ɔno soso wɔawu yɛ nimu ase leboduru baabi yɛde bi kɔ oresi a wɔsɛ papa yɛ nka yɛ ti yɛ wɔsɛ eti yɛda ase asew wɔsɛ yɛda ase yɛda kɔ yɛda ase yo ne na kyerɛ me deɛ du so no maame sɛ waagye nneɛma manyɛ kwa so deɛ yɛwade awie enti sɛ sɛ kura no kwadwo fam ntumi bam fam wɔtumi nyɛ biribiara ba ne yɛyie nanso yɛ papa no asɔfo wɔ ha ansa na yɛ papa no asɔfo ɛbɛ mu no yɛse sɛ wo sɛ akapoma no wɔ adwa mu a ɛkyɛ sɛ wasɛ akapoma enti yɛbɛma agya a ɔwɔ ba no ɛde ne ba no ahyɛ agya a ɔbɛgye ba anaa wɔfa ɔbɛgye awadeɛ ama ne wɔfa ase anaa ne ba no nsa enti agya wo ne ɔba ɛbɛba agya anim na ɔde ne ba no ahyɛ mo nsa owie a yɛaka ne yɛatoa so Eja, maybe a penny say, when I would get a deal, or you bound to put the baby in a hojama. Ordinary bay and mouth. Say, I tell ya, a sombo, the flow ratty. Say, on Fanoma Opa, Nanan Cancer, Coswahili. Nananom Chetuary edition. Now, on the Nanan Kwama this year. Oni no nko na owo nko bobra
enkowo endori asase so ma se de oba de ye ye efiti ase ro mo asase o mo koto asme tan bra entine mini apani adne bayi hye wonsa na onso fade ma oba ye hye so asundwem e de ama se omonko na omonko wo bra e mani munyam emra enti na amaye na Baby girl like one day. Baby girl like cool there. Baby girl like go there. Baby girl like do there. Baby girl like one day. Baby girl like cool there. Yes, I'm not with you. Jack, and then I'm with you. Amen. Oh, my miss, Mark is saying no. Mark is saying no. Now, what is happening? Easy. Jamaican. I'm over there. I mean, I saw for said your ball is done in cancer. If you know your age, now I almost say, Adam the Busan, Adam the Busan. Yankupon one in Nimotio. And in the young son who say, why you be beer, it was so yet. Emma is a waff for your day. It's in America, I would say, when you was beer and a waff. Hallelujah. And until I sank off was it very new yesterday. It says a bad put off for one. All to us, Casana was a man, a pop one line, and it's a day. What's that can be say? How could you have done it? Yes, Master Macuba come over here over a day. My boss, you must 1+1 year by Yamin. Hallelujah. And see, and next, Yamian, a lady. Seven young people, and cancer, so soon as the boy for your day. Somebody say, now, when you cost one, yes, soon, so present, and by a from Palestine, and the people will be asking. And I'm by yes, to Joe Woods and Samantha. And to be to be done and I get to say, I'm okay. Several body bearman and have a ball. That you young carbon in the palace and the so, how you see a fire, you will feel because I want to be a choice. I want to wear by your crabby. Say. But maybe Papa don't cancel what it's a bit. So for one by was a day and years hallelujah. When I get a coupa carbon, that's in the day. I will my new true it's a neck. Before you never yard and see it's time to say a neck. We are not getting if a vampire who can one is now the Bible was right name about Bible say our name when you want me to penny Bible so bad Bible says Sarah bread once here my friend you say and then sorry much I want to okay me and those grass on my hallelujah. Amen. Say you are pure, image. And we are so
Amen. Bible say Adam done here and take money or a friend. Woman is saying it's a was and yes, say, and yet then, I didn't know. Amen. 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 It's the end. Mr. and Mrs. in Cancer, Abraham. So, Hannah, we need that, and I will need to know. Yeah, a vampire. Yet the Kawai ever winning. What shall say at the end? What can I see? However, any pansem and pie on say, with the Moja take away. One pie book away. Sakawa way and Yakabeke. Kawa way and Yasunko. And Yakawa, the chef say one and Barbara to baby. And found when you could yes, Ibiana, Kawai, Ibitna. And I was saying, so I shall not get me now. And we yes, Christ today. Amen. Amen. Oh, something say the American. And someone who go my room is your heart. I want the pie. I can't wait a young person. Let me stop for by the and then yes, and go Yamin, sorry, them you know what. Hallelujah. Amen. The Bible says, I will pray. Abraham was smiling in the Kawan says, Rebecca, it's the Kawan here. It's a Valiant Casa. It's way and your boss said into the alley and into the alley. And the first few women in our opens. Say, yes, you're about trinkets here, and a man at Chapo. Almost was Chapo. But in then, yes, Casa in the day. And that day, what the 4 millionaire and him, but the Sakawawi, and yes, for the Yamiacha, Yamiopa, oh, hey, some year they didn't say my Benedicta, Philomena, Makoma Belinda, Miss
Yes, Lord. Osumafo Paul said marriage is a mystery. In the name of Jesus. Jesus. Yes, Lord. When you would see on Jesus. Yes, Lord. Oh. Yes, Lord. Jesus. Jesus. Yes, Lord. Yes, sir. Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Jesus. Yes, sir. Jesus. Yes, Lord. Yes, sir. Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Jesus. Jesus. Yes, Lord. Jesus. Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Jesus. Yes, sir.
Everybody say you want cabo. Yes, Lord. That was your grand. Baby, I'm going to bet you. Yes, Lord. What were they? Yes, sir. Yes, sir. Fasika do. Yes, sir. Never who not the answer to Jesus. Never man so do. Never Japadia to. Never Cassia to. Amen. Yes, sir. Everybody Yamokasia. Amen. Everybody on Yamokasia. Jesus. Yes, Lord. Abraham Yankopo on Slam. Jesus. Isaac Yankopo on Slam. Yes, Lord. Jacob Yankopo on Slam. Jesus. Yes. Yes, Lord. Amen. Bonsema Papa Sofo, Bonsema Sofo na Obo Adumano. Why ni nyina? So say kwadwo baby odu ho no. O say baby o wofa. Say medimani na nti ana me ya. Say medimachi. No wonti ha ya ji da be na nti say ye me. All right. Ya grey say medimagi no e ka ba na we ya ne sanam. Ye besre Ebusia mienu no oba na ebusia ne be ma ebusia enipa miensa awafo na ti omo adom ho adi na omo akire ba bi a omo wo tie woyema awafo yi nipa awugira na ti na ya hwe ye wi a afutuo baako firi afanu no na ye wi a ase papa sofo na obom paye edi ekusu amaye eti say ya no ya say ladies first eti mami se wa busia ya beda di pa biensa o mo beta ware na chi adi o peda onu a ne wa bodi je wo yema awa mami se wa ne waka ha enti esemo he for ema enta wa de na chi ha Livia friends. Theater so tawa de nechi. Why biem e mema no. Ha. Mema. Tawa de nechi pa. Yabila. Ajabila so say otawa de nechi. Asia ayamba emadi ba nti oba de ma nti oba emadi nti beja bayire mo sanete ana mami sewa papa enso ni yewa de ma wa bodi no say no ago ko wa wonti di no That's all. I tell you the Bama what the end there, my church or the Ama what the end there. Aha. My Miss Awama means in ye. It's a year that time one. What a Mama boss papa, papa boss mama, mama boss papa, papa boss mama. But you know, that's it. We are going to be a
All right. Not Jamie, young person. Mommy, bong bong bong, mommy, bong bong bong, papa, bong bong bong, mommy, bong bong bong, papa, bong bong bong. Edini yako ready bimu. Ngabo no mami akampe. So Ojo kansa ne mami se wa nyina omonye. Omoti asoro ya ma beba. We ya da ko fa comfort na we so fa comfort on dia be hia. E dey o papa so baba ne steaming. Aha. And you make you see a good boss or boss so better to a or better. Beautiful, don't you? Now, I will be a member of the boss. I can be a son of India. Meso, I think I will. Ramen, as you wish. The first one who could hear. Now, if you are who you are, no credit from. Oba na obamia, obo teacher Usia. I was messing so, but do it for us. Consema teacher Usu. I Amen. You say if you are china crop and conform to say, it's about some pay year. Oh, it's just paying for. Because me and remember, we say you need about pets. We don't fool me and me. That was not fool now. See, the announcement for you know, for young people that's what see us there. Just a dime in the hole, and I'm in an announcement. Amen. Better why amen. Yeah, so yeah, Papa Bakwa, the airport. By my friend Mr. Jonathan, man of the moment. Original. Hallelujah. Amen. That's all. Beautiful. Yo, yada ya mo dia wi idie. Na ye be se na futu ba ko mienu bi abusia be ma abusia oba abusia ni papa ba ko na yentufo na tew yenko na yenko to admedi ne so abetia afutu bi matela awofre ne bra tiawa ewo otumfo na mo ko ni se de ko ti sese wo mo ani di ya mo ko se we na be fun mo ko ka ti na se ya wo ye bi ya anya Nanti asia ye. Mesai yele. Hey. Enuni asa bene so ko kan ti obi fo. Mo wet me di wase. Se eni pe biya tu mi fasa de. Awade kasa biya mata. E wo tun fo na ko. Amen. Bonsoir. Wa biem. Obana busia. Bako. Atafa kwa. Telesu la regala. Mami, you say you would say this. Me woman, life be fine. It's not a mess. I want it. Mami, life, no. Life in the end, one is a yes, about life, cooking, or when you saw a day, if I'm winning it.
Nana was saying, son of a man, son of a man, when it's one day. Kwadwo And your wife, say we are Mr. so Yasida, you friend in your home. Ama, and the form was she had titre. Yenya, Kwadwo, Nana cancer. Kwadwo Kokotia, Nana cancer. And the busy. So we do more tia. Mona more be too. Eti yada masibi na yempa e body say adum nyame emfa obibia koku na tenaye asudwem obi a yebebo de dia kase oye Israel ne ono ena yada say we just have ye pa cho ofa ye drugs be ye djube die nyina benemi enti ye boyi yes so say boy your bodo be jaya sabri Yes, sorry, DJ Pacho Satapala the way. Your bet was so good if you so about one and a call. The Kaya home, the man we should was soon be and you can say, oh, yen also when I jump by Jesus Christ to him. Amen. DJ Matem, yes, is up here on the base. Bullet. Believe. Here, Brent, yeah. El Chairmano, the boys at the back. A Dean Munim. DJ Matem, yes, DJ Matem, yes, DJ Matem, yes, DJ Matem, yes, better than yet. Condemn, I bought for pay. I'm for them. It's you boom. Into the cheap boom. Me no me nye dope. Me a joke. Open foot to the home of bro. Which I joke. Me a stubborn. For me go to. Element tampe. Yachi. Not a boat. Me home boss from a Santa Cat. Me some no pack a cat. I brought some jump from a Santa Cat. Me. DJ Matem. Mentiri. Yes, but I say DJ Matem. You. Yes, DJ Matem. Mentiri. Yes, but I say DJ Matem. Minibre, oh, Tamia DJ, Minibre, oh, Tamia DJ. Sabes, Benji Sabes, say, Marty, Mrs. Sauce, DJ, no, DJ, no, Bra, Jai, DJ, no, DJ, no, Bra, DJ Matem, yes, but I say DJ Matem, you, yes, DJ Matem, yes, but I say DJ Matem, you, yes, DJ Matem na, over to Piga, me my fever, wasn't rim, majin jam, what's ya menaso, akosia, manaso, and then major mekanzo, could treffing from Bahu, easy wheezy, baby a freezy, me where dreaming, a man feel it. Holy a sissy, holy a waist. What do my temp mean 2 case? Need me live. What time ya shit. DJ Matem, Mentiri. yes, but I say DJ Matem, you, yes, DJ Matem, Mentiri. yes, but I say DJ Matem, yes, You fear some atrini, Ubedi Masama, Wakamasama, I'm infinity, say your son no here. I'll chase a kind of chair against Stone, I'm no fear. Now I'm calling for me, sharing for Mendoka, I did here.